I've been playing videos of promises. For Fede. Now, actually, contrary to what they promise. But what am I seeing? What I'm seeing today, and say, still, John Mahama is going around promising of something new. Hey, Papa, hey, and then you radariga eguso make more promise. Now no Dormaahene group. This time around, yeah, Papa Dormaahene. I think I don't know. After they voted for John Mahama, I think now they get sense. And then John Mahama kwa jina Dormaahene anim promise Osi 24-hour market across the country. Every district in Ghana will have 24-hour market, 24-hour economy market. Mokai Hope City, Hope City, Mokai Sada, I'm confirmed to call him. Mokai Cocoa Road Project, Mahama Gusu make a promise. What bonkwasia she, what kwasia boshe, Hama you cannot forfeit. Instead of you to concentrate on them kwasia boshe na washa to mean forfeit, no. The man is out there giving more promises. And then Mahama says he's going to build 273 24-hour economy market in every district capital. Now, dear Yanni say, Papa ne can't sound quite a 70 way, you know. Dormaahene can't say they don't need market. I was just like a video not share my like a video not share them. All like can share. You just have to share and like the video. Share video no like mame. I comment. One subscribe so I don't subscribe. Yewura Mahama si okwa kosi 24-hour economy market diama every district biana okwa shase wo Dormaahene esi da bi papa why a mistake. Dormaafo de ye market ya Akufo-Addo aban nisima ayen. Eye very beautiful. Eye extraordinary. Na mom no de hia ye ne say Akufo-Addo aban na ye to abati ano no. Na osi agenda 111 no hoya wasi a oya wie enti se no kure se wa ba se wo be ya de ama Dormaahene dia ene John Darigay finish what the agenda 111 and not a new promise. Hey, Nyankupo Huehu, the Lord of Nana Addo and that one of Dr. Alhaji Muhammad Bawumia, hey, omnipotent. Omnipotent pa. Netio biniho. Yentie. Yebeye 24-hour markets. Ewo Ghana district biya. Inti Ghana ha your districts 261. Na yentwe bienja yankase hanye to abamaye ha omanto amaye nti ama omu bi obia 261 obia enya 24-hour market TV na eyedwa se ye pia abontina ye de asokobɔ foma mu behu ne drawing wo ho mu behu se na ye wia edwa no etie enti ene de ba se ye de aso bebo fom na yesi ya sha se ene Dormaahene krodia na edwa bia e wo nyoma bebre e wo ye wo office aye crash form behwe edwa no so omo office e wo dwa no mu ye wo daycare center ye kindergarten nti ye maame mo ene obi a oye adwuma wo market no se wo wa bofra a wo pese omohwe no so wo de no be call daycare center na kindergarten no na wo ton ade no na ono so sua ade ye wo baby a friend no hospitality area ho ena restaurants baby a toto akoko onkoko nketenkete ye toto nam ne ade
hey John Darigane balling the other can be a balling can ho with the moment inti ni we tie Dormaahene so asem oka inti ye chichi nkosua ye nwa emu ene ade nti e kom de wa okotena ho a na air conditioning ball na eja utwa wenum afen so edwanum ye wo police station nti obi wura ho na oyese obehwimade anase obewi ade akọ moche na mpachoma mombo no mo de police station ho mo fa no nkoma a police for no edwa bia nso e wo fire service station nti sa eja hyehye ne ade eno de fire service no ejina ho a nti se BBC a enya afi ne ekofre fire service for ne aka se o ye kohwe nsu aba fire service no ejina ho a afi so ye wo clinic wom nti se obia ente apo a eno ani se wako clinic ho na wakoje wayaresa afi so ye wo cold store ewom nti wa woton nam ankoko nam fish bibia cold store wo ho nti went me anto a wo de be kwa kohye good cold store num na anopa wasa ebi yiwade ye wo bank nti woton wade a enye ne se wo be pie fi edwa ho aka se wo ko bank edu sika kosie edwa no ma bank wo ho nti wo ra ho na wo de wo sika sie ye sha se ne Emma Bank aye kan no Women's Development Bank His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Samre mama no so a na meda na se wo hwe me nsa ni mpacho tie ye pa mahama koye no kwa kodi intro wasan ko we another promise o se omono afe na omo ba ye market bi e fe 24-hour economy market across the whole country na Dormaahene asem obeka me pese obetie pa oba owo oba kora na ojeje ne so too much ojimi. I think said Dormaahene has been pumping John Mahama for a very long time. Says Dormaahene will say Jimina Dawson. So now he is cautioning Mahama say Papa enokre men na me ye de ma doma for to abadema o but our needs no ye na yenim enye de wo pe. Listen to what Dormaahene said to Mahama. Listen. ye sha se ne Emma Bank aye kan no Women's Development Bank His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo Samre mama no so a na meda na se wo hwe me nsa ni se ya obesi market emaye sa market yo no wo me nsa ni hei Samre mama no so a na meda na se yewura market yo obesi yo no ni yewura ade ba ko pa a odija ye agenda 111 sa hospital ojaye no owo amasu yewura opaja na hopa na ba bia aduru no yewura wada roma akoye bibi se aka ho yewura wabai nimse ho sika no ordene nso yewura hwehwe ba bi na fa beto aso yewura enya agenda 111 amasu nkoa ebi wo Ghana mbiaye nyina. Yes, enti abusuan tie Dormaahene say wajiji Mahama so majimi ne ya dawson. Yes, hospitals 111 across the whole country. Ya spend Ghana for ye sika edi ewuram. Say de besa ye ho yade aboye ho ban. Oba ye no. Propaganda ni cheap politics nti. Waje no ato ho e na so ba besi market. Dormaahene say men kan kire John say Dormaafo nhia market yo tom. Omo market papa o ha yewura Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ne see. And for that matter, it is an agency say agenda 111 na ewo ba bia hodo bebre no. Omo modern na unsolve sa problem no ma omo ene na ehu hia. Abusua me do besi a na ma bia phone lines na tum utumi frɛ na wa kyerɛ wadwen. Owo nsɛm ahodo a me de ebre wo enei. Me ne tietia
na ebere abam enti utumi frɛ na wakyerɛ wadwen ha Ras Media GH won subscribe ya na wa subscribe ene your first time so awoba ha ya meso se bo modern na like video no comment na hwehwɛ me all the social media platforms so as Ras Media GH, YouTube, Facebook, and on TikTok. My beer phone lines na tum utumi frɛ na watch the wadwen kama ede amame. Yeah, call your name. Yenti video no whilst I'm waiting for course. NSO, you bear 24-hour markets. Ghana district be Inti Ghana ha your districts 261. Na yentwe bienja yankase hanye to abamaye ha omanto amaye inti ama omubi obia 261 obia enya 24-hour market TV. Na eyedwa se ye pia abonte na ye de asokɔbɔ fom a mubehu ne drawing wɔ hɔ mubehu sɛ na ye wia edwa no etie enti ene de ba sɛ ye de asɔbɛbɔ fom na yesi yahya ase ene Dormaahene kro dia na edwa bia ɛwɔ nyoma bebree ɛwɔ mu. Yes, what do me? Esa mafo. Nana Addo Nyankopon de yembo yensem ma no ye nana. Why ya dear papa nyame akyerɛ sɛ ɔwɔ hɔ. Na it's a matter of time. So Nana Addo bae no mfitiase no nyusu aban ka bia o no no na yusu the ka chenchema bi no bae. And I'm out for 2 or Manugun, so as I was safety as a president of India, of course, and son of a pay. Or J. a bank up. So what's your say? Now, be some thing. But Jack Chrono. Now, what is the canon acoustic a drama or one? It's a good question. Oh, to me, Jay, that because all your cryptomanians. Nensake kanu nti nya de obetumye jai spe odisika na wonwo pegu odi ama na yire ne ma no e de akwa kusi eja e de ama Dormaahene na for the first time history Nana Dormaahene enne na mehu se okuta adwene e na otumi di na ho edi nsampu enne me bona baso wakasa to penyini wakasa to oyo hene because the adie ne bi wo ho ne di Ghana si ye so want to mean ko pese ka foforo nkonko ye foforo so what you say adie no so onyanku ababa be ye bi e de agu ho predecessor o tamo ka brofo no wa ye bi agu ho ansa no wo ko enti you have to continue from there you do you think you are playing at? It will no family who begin Nana Dormaahene. Then Pewasam, but this is the first time I will clap for you. And I'm more here. Why are they? What's your say? Nipa idea of how woman so why are they? Say ya next time no bet me a day atwaso. So yeah adie ne ma na omo kasa nya omo mutetu na omo so omo aye din. Omo bo omo nsem no. Eye NDC supporters na omo ti convoy. Also a convoy ne tato. Me kind man to me and kan yo. Me kind man to me and kan to ka. Do crochet na me say that do do. Me kaya na afọ me so 28 V8 one mahama 28 and so must say a come who needs to come to be chia Ghana for nti come Ghana for mahama must say a come kunete nyame antria o kakra na mahama na nyame woni wiase o woni wiase enti onire no ho won sita Ghana sika
onyere no ho bo Ghana kro no na me be say or cafe or be can say 24-hour market also na do ye bia na enkola wo dey care center wo okay the bia wo copy port now OCC and then one na market school na school and connect day care center wo ni police ni adia na bi it wo person copy Nana Addo but mahama be person me sure say and then you me gina ha bo me ankasa me NPP mpanimfo abato Nana Addo encourage omo di adwen papa ta Nana Addo especially na po I was starting free education from beginning with scratch. Me bomb in some of the ma almost say yes. Mistake kakra bi ba e na NPP anto to ni yent na Ghana for to but nobody can compare themselves with NPP for. When they put their mind and their soul, so mobile again now, they will do it. Yeah. They will do it without any stop. It is for some NDC for Spain. And yeah, dear, over to me do to NPP for that for a million to come. It's now almost the end say, or my general Mukutano, demobilize it. Okay, say, yeah, lose 2020 was a term. Jina US car say, ba a crate and loot and share. Okay, almost no contribution, no job. for swamp of For swamp of the cat at them. It's a me sound of one. Me who say Agyemang your friend Agyemang they haven't got a human soul living in them. They are toxic, they are evil. Hello. Hello, Mr. Mafo, Melano, it's testify. Yeah. So is it a friend of my poor, my picture, Omuni abadaye e de ma wo man no na me gina ha e ko mi ko to dwa no mo ka kire Ghana po na me se bisa Ghana po se in future bia no omo be sa do omo wato de ama NPP de omo de agro se ya na NDC me bisa wo mo se me bisa Ghana po se omo de omo be to ho akosala akoto aba over 6.something million e de ama NDC po ana. The question me buta Ghana for no. The task supposed to be me buta Ghana for say license exams no mo ye no abroche na unim to mo ye bi baby omo ye bi baby every me wa kasa wo fasi obey o ye bi o so person to kotna foreign country me na me man no fine because wanya enya ade a obetumi akọ o so wo ye so what it me na ben tias say how some Ghana for mahama be din for e de chem mahama what na ready Ghana for from Enkwara to Ahemfunu sa yes wunim sa Mr. Mako so wunim sa oh meaning pa mahama ready woman to start the back of his hand and at the back of his hand but ready woman who say omu pesika esini nipa ono mfa ho kwa so baba betone ma me dia ma edunti mahama can use Ghanaians as ojina wa okasa nyina no wo de hwe ne facial expression hwe ne body language or three or more wo de opa ko ne kokko play video no back na hwe yeah to kokko play video no back no hwe yeah to nkokko ama mo awe na woni sika obe na wato akokko no obia otumi ka kire mo say na bedi pizza obasa ama mo ice cream na what Jimmy kura no obetumi di ice cream ba ne campaign mu a e chese no wo di wo rough yes odi hu few yes otumi ka kire so na what bia mo bedi pizza mo bedi odi hu few yes what kind of you can simple mo ka kire campaign be na no wo ye no na university for doctors kukuda respected doctors no more to me na what to do solo
kasa kokotobi. So what you say? Ko Pizza Hut no kotobi. Na ye de ne di. Utumi tena ase. E ma mahama dada so be ma o pizza. Obama o ye can say I e hona me hu say Ghana for mu ye cheap. Mu ye cheap ankasa. Untumi nto ice cream ndi, untumi nto pizza. Mahama di obeto ama wo no. Na akatua kompo no untumi mfa mbrem na pizza no de bebrem. Papa, we dear, me say, oh, you're comedian, kasa. Very big One step. Na Ghana for ato ma de papa bi aye den, ato achne. E no ma kofa jam di bi. We are going back. We are going back. Omani Kochi. Besamapo, me ko wa na si abantu de. Ye be se nyame nka ho ba ba ke dofo. Yama mister. Yama mister na third nka. I also odi mahama chia on coffee. Bas betu ajalo. Asebo. Yes. As a dear corono. Yen nyina ya se papa no ntro ni nkontompo. Se do so kusi 260 something stores market across the country. Adentia agenda 111 market. Me frewo. Adentia ompeke. Hello, my Otemenka. Mr. Anthony. Me do asi bebre na me hira. Me chairman ya ba Esther ka tell me chair ne pa. Ma Esther we dey wa waso. Na yedi karo meda wase. So ama me kwan se me so me kire ma dwene kakra. De to so mi no nya me hira o. No mo ho ma onyansa no mo ahoden. O ma nkwa ahoden wo mu. Na bibia wo ye bia no so. Se enye yie ma o. De mpai bon so ta wochi. De to so mi no so aye abronye enno ansem wo de breye baaye no. Na emu odu nti abronye yenye ndeni. Ebe ma no so. Abronye yenye odeni. Oye boy. Abronye yenye odeni. Oye boy. Oye shege. Se ya kasi ye yiwa di ankane nke ye Dr. Baumia. Ke ye huna man. NPP for ke ye huna man papa. Nti abronye de eno so me ka ne mpai bumpa. Ana de to so Dr. Baumia so na me enhwe ne so. Omo na ho bai. Na dwumadi a wokodi no. Nyankopɔn ka na ho. Omo na ho bai. Na owie bibia nso a odna bedu fia so dwe mama ye. Ye to so ye Dr. Untimi chairman ba ko pe. Untimi ye de show Nyankopɔn sa. Nyankopɔn ka na ho no omo na ho bai. Atete owo mu ne oha owo mu nyina yenim se nyame be yi na firim. Na me se bibia nso be yi ne nkunudie nso aba ye de asedan nso ame Nyankopɔn. Me ba masem no so no. Masem no me pa na ye tie anye tintin bia. Ye di kan no se MP4 no as se o mo asore a o mu di dwuma kese pa de bo MPP ko no. Me se edu ho na ekoto aba no a se MP4 wo se no 7087 no o mo nyina no obi an contest wo mo na o mo nya dwuma so mo ya dwuma nwanwa Yes. me so ma dwene na me so me kire se edu ho a mo obi ama se MP obi an contest wo mo na omo so anya de na fe MP wo mo be stand no so na ka we mu no 87 no so a support wo mo kakra sa na se etumi akwanim so MPP fo no tie no mo fa e beboa ye ana de to so nso ye ma me kan so enumre ensem ade beto enim Dormaahene asem obeka no eno adwama makokan se galamse no mu tuo no ahemfo no ebirim se bi ebinim ka ho asem me kan se bi emu oduro me se bebre ebi bagima no akosi bone ebi so bagima no akosi papa na adwama ma se ahemfo obobom kofo no aka sa the party fo ni bi so aka ho na me de me kire ma dwene se
ɔse ahemfo no ebi ka ho enti ahemfo no ɔmo ka ho no sɛ bi wa mo obi din Asante region so galamsey no so di enya papa enti mesrɛ sɛ ahemfo no ɔmo wɔ Ghana no ɔmo kasa ɛwɔ Asante region ɔmo kasa ɛyɛ yi no ɛna ne kyerɛ yi a ɔmo so nso nyina ɔmo na so na ɔmo nka nkyerɛ ɔmo to galamsey ni sɛ asase no sɛ bi ɛyɛ dia enti yɛhia obiara so obetu galamsey wɔ Asante region enti sɛ yɛante ho asɛm dia na kyerɛ sɛ Dormaahene asom ka sɛ ahemfo no ebinom ɛka ho no na galamsey na yɛtu no Asante region no na ahemfo mpanimfo akɛseɛ no sɛ bi ɔmo so ka ho bi enti ahemfo no a mo wɔ Asante region no ɛnɛ Dormaahene asɛm a wɔkaeɛ no wɔsi dwade wɔ hia agenda wanwae no a yabesi Nana Addo bɛyɛɛ no ɛne na wɔnhwɛ so nkɔyɛ enti sɛ ahemfo no a mo wɔ Kumasi no Asante region nyinaa no sɛ mo antimi ansɔre ɛnɛ ne kyerɛ yɛ a mu galamsey no wɔ Asante region di a na sɛ Dormaahene asɛm kaeɛ no ɛyɛ no korɛ galamsey na yɛtuo no wɔn ahemfo no binom sɛ bi yɛde sika no bi brɛ mo enti na Asante region yɛsɛ kuro no yɛsɛ yɛnsuo yɛsɛ yɛdwapadeɛ enti Asante region ɛnɛ saa dwumadie yi a wobɛdi yie Dormaahene aso ɔbɛkaeɛ no ɛkɔm Asante region asantefoɔ sɛ bio ahemfo titire no a mo wɔ hɔ no sɛ monka galamsey ne ho de a ɛneɛ ɛnɛ ne kyerɛ yi a no monsɔre anyina mo naa so na mommra galamsey no sɛ montimi ammra de a sɛ bi na kyerɛ galamsey na Dormaahene kasa ahemfo no ɛka ho bi no na yɛ no korɛ sɛ ahemfo no a mo wɔ Asante region no mo nso mo ka ho bi nti masɛm kakra a anwummere yi nso meka no no ɛna sɛ sɛ NPP foɔ no nso ɔmo hwɛ kana Japan yie ebi sɛ wɔyɛ nipa bi a ɔyɛ bofo ana ɔyɛ sɛɛfo nti the base na wɔyɛ no ɔyɛ ne kakra na bɛyɛ kakra sɛ wɔsɛ ɔmo register nipa pɛsɛ yi a ɔka ho asɛm kodu yɛ te hɔ kodu yɛ te ɛyɛ propaganda ɔmo register obia bet kasa metio nti general secretary wote hɔ no mo abronya ko kasa ya wo se ye nya abronya di a wo begya party no general secretary wo begyae ade asɛm na aka kyerɛ ye ka ho se kana Japan aboka nti ɔya woni mu na atembidi na kana Japan no odi ba Dr. Baumia no ɛne nkrɔfo no ɛne ɛwɔ hu so abronya ko ka bi ndie wo se ye nya abronya di nti bi de metumi aka me twa to nse ahemfo no am wɔ Asante region sɛ bi o sɛ monka galamsey ne ho di a efi de koyi Asante region ɔmo mutu galamsey na ahemfo no monsɔre na mompam ɔmo nyina mfiri hɔ sɛ mo ampam ɔmo di a na sɛ galamsey no mo ahemfo no a mo Asante region no ahemfo akɛseɛ na mo ka ho bi ano asi ɛda so bebree nyame nhyira wo bia nyame nhyira wɔn so yɛnwia Anthony ɛna yɛte ne nka no directly from Itadi Maimu haya mane nyina ɛna ɛwɔ the same area abusiamfo midin ɛne Ras Media a wotumi frɛ Mr. Mafo na babia ayɛ de kama cool abusiam bie phone lines na to muso tumi frɛ na wate wadwen. I want people to call and express their views. Yes, intimaso se bo modern na also frɛ na kyerɛ wadwen ɛwɔ topic ya yɛde ɛba yi ɛho na deɛ di kan ma memfa nkyia kɛseɛ ɛma menwia yaw amo Akufo wɔse I'm watching you live from Paris ɛna menwia Kofi Apia so say first time Nana Dormaahene has made my day. God bless him. Godwin so say factory or market always putting the cart before the horse. This man he is still fooling the people. Yento aso sasuna Janet Krantin eso asere sa oyewu. Samija say from Hamburg. It is obvious that despite the number of mahama propaganda and lies to deceive Ghanaians, the NDC cheap-minded supporters are still considering mahama as a messiah. Wow. Wasi mahama is a criminal liar. Yemia Kakari TV so say please share and like the video. George Frempon so say piao bro.
ɛna me nua ba Esther K Barima nso ɛde akoma ɛne nkyea abrɛ me masom twi saa nso na yɛ maame no yɛ me nua ba Nana Akua Afro me dɔfo papa bi nso ɛde nkyea kɛseɛ abrɛ me me nua Samija si nso yɛ san egu so kyea na me nua Anthony Osei, that is Tony May Enterprise in Kantamanto Kumase. Oh, leather papa, leather yedi mpaboa kama akonya bet seat biano okwane hwa wonsa ebeka bi Italian leather papa original made in Italy leather papa eho na wonsa beka bi emse ko bia mantina busua mede mo besi ya na Nyankopɔn eya adom na yenya ahoɔden a ɔkyena nso yɛtumi ede sabio different episode of Ras Media editorial no abro enti me don besi anama kramo na ɔkyena Nyankopɔn yɛ adom a yasan ahyia bie me din ene Mr. Manfo ha Ras Media GH on like video na Mr. Asebo modern na like on subscribe to channel no so a no abo modern na wa subscribe se de be ya obeba no abeka busuanko no ho se de be ya bre bia me the video tuma obe one of the first people onsa ebeka video yi na wanya bi ahwe se de se na